Wiase sika Ɔsɔfoɔ. nyinaa. Wo so yɛ sogyani, woyɛ Ansa polisini. na yɛwura Mahama bɛsɔ frama sign no, ɔma na memmɔ mpae ma no wɔ fie. Yes. Yes. Memfa memfa ne nwura Honhom Kronkron dɛ. Deɛ mɛsrɛ frɛ Awurade nsɛm agu ne so deɛ ɛno na ɔde bɛbu man no. Jesus. Hwɛ! Odifoɔ bɛba nso. Meka kyerɛ wɔ bi biara, mem wɔ Honhom mu Honhom Kronkron dan. Woyɛ me bɔne na me wura mama sɛ woyɛ me papa na me wura mama yɛ wie. Onyame na ɛde ama me. Jesus. Abusua John Dramani Mahama ne nkunimdie a ɔdiiɛ wɔ afe aba a yɛkɔtoeɛ no mu no ama Ghanafoɔ, asɔfoɔ ne adiyifoɔ bebree a ɛwɔ ha no rebɔ wɔn ho safohene rekyerɛ sɛ, sɛ yɛrepɛ adiyifoɔ, yɛrepɛ wɔn a wɔn ani hunu adeɛ a, nokwasɛm ne sɛ wɔn wɔ Ghana ha yie pa ara. Yɛnim sɛ Ɔpamboɔ yi a ɔyɛ Prophet One ba bɛhyɛɛ NDC ho nkɔm. Ampaniampa a ne nua ne ampa, yɛtoo aba no wieeɛ no na yɛn mampanin dada John Dramani Mahama na Ghanafoɔ asan ato ne so aba a waba abɛyɛ President elect. Na neɛ ɔpamboɔ asan de aba abɛbɔ mu anaasɛ nkɔmhyɛ kɛseɛ bi a wasan de aba abɛto mmɔntene so a ɛrehwehwe aso a wɔkyerɛ sɛ yɛn mampanin dada John Dramani Mahama ne nkunimdie a wasan adi biom yi ansa na 7 January ɛbɛso na yɛde no bɛsi akonnwa so sɛ mampanin no Ɔntutu mmirika ntɛmntɛmntɛmntɛm, obi bɛseɛ, ntɛmpaciously, na ɔmfa mmɛpue mu wɔ n'asɔredan mu hɔ, na sunsum mu akwankyerɛ bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ wɔyɛ ma no ansa na akonnwa no watumi akɔ akɔtena so. Ɛnyɛ ɛno nko ara, wɔsan hyɛ nkɔm bio mu kyerɛ sɛ yɛn manpanin John Dramani Mahama, ɔwɔ mma mmarima nnan, ɛmu baako bɛsan aba abɛyɛ manpanin a, mfie no a ɔde ba bɛyɛ manpanin no, ɛnnuru baabi a ne papa deɛ no duruiɛ. Abusua, menka nsɛm mfa nhyɛ wo pamboa ano. Ɛne me nyinaa mmom ne yɛnkɔ nkɔhwɛ video no. Ansa na yɛbɛkɔ no, mekae wo sɛ Prophet Doctor Abednego contact na ɛgu screen no ase no, frɛ no na ɛne no ntwetwe nkɔmmɔ. Sunsum mu haw bi a wonam mu biara no, wode to n'anim a obetumi aboa wo. Too much GH na w'ani gu so a wohwɛ yi. Subscribe ma page no na mia bell no so saa no upload biara ba a, wo nsa bɛtumi aka. Abusua, ma yɛnkɔtie sɛdeɛ ɔpamboɔ de nkɔmhyɛ no too dwa faeɛ. Yɛwura mama mesi so obesuan a ɔmmra mehu me ansa ansa na ɔsan mɛkyerɛ no deɛ ɔman no baabi onyame sɛ wɔmfa mfa yɛ bɛyɛ nkurudi ama no wɔdɔ awurade wɔdɔ awurade mehu na ne m'ani agye Na koma bɛn Onyankopɔn. Ɛyɛ nokorɛ papapapa. Saa na ɛteɛ. Wiase sika Ɔsɔfoɔ. nyinaa. Wo so yɛ sogyani, woyɛ Ansa polisini. na yɛn wura Mahama bɛsɔ frama sign no, ɔma na memmɔ mpae ma no wɔ fie. Yes. Yes. Memfa memfa ne nwura Honhom Kronkron dɛ. Deɛ mɛsrɛ frɛ Awurade nsɛm agu ne so deɛ ɛno na ɔde bɛbu man no. Jesus. Hwɛ! Odifoɔ bɛba nso. Meka kyerɛ wɔ bi biara, mem wɔ Honhom mu Honhom Kronkron dan. Woyɛ me bɔne na me wura ma ma sɛ woyɛ me papa na me wura ma ma yɛ wie. Onyame na ɛde ama me. Mewɔ Bible kɛseɛ da hɔ Awurade ma me atwa mountains. Mm. Ɛda ha me mehu wo gyina wo hu. Mɛtumi ahwɛ mu akenkan mm. na meka kyɛ nso wo gyina wo hu no. Onyame na ɛde maa me. Wɔsi ada a mɛsɔre a Bible no mɛkɔ mu a manhunu no. Saa da no deɛ sɛ mebɛfiri wiase. Mm. Nti de biara mehu Bible no. Tumi yɛ Awurade dea, mese meyɛ wo yie a mɛtumi asa asɛe wo. Hmm. Na obi sɛ wo nso metumi gyina Onyame tumi mu yɛ wo yie. Jesus. Obi ni hɔ a ɔwɔ akoma pa mu n'ani bɛgu ase da. Sɛ bɛhia mo abɛserɛ hmm. anaasɛ ɔbɛyɛ mmɔbɔ. Hmm. Meka kyerɛ yɛ wura mama mekyea ne nsam. Ɔbɛkyea me kan university. Sɛ na ɔgyina me nkyɛn. Ɛdɛ na meka kyerɛ. Woka kyerɛ sɛ Nyame yɛ adom a 7th eh, January prophet. Wode no bɛsi akonnwa so. Yes God. Yes. Obedi nkunim ama wo na ɔde no bɛsi akonnwa so. Wante. Yes. Ɛna ɔsɛ bɛbusa me sɛ, Prophet Mpakyɛ ɔse sɛ. Yes. Ɛna me sɛ, me se 7 January. Mɛbra nkan de wabɛsi akonnwa. Abɛsi akonnwa. Jesus. Megyina wo prophet. General. Onyame tumi ɛno nie. Megyina wo nkyɛn na woka. Yes. Megyina wo nkyɛn. Eti tumi yɛ Awurade dea. Ɛno ara so na aba mu. Ɛno ara so na aba mu. Wei yɛ Onyame nsa. Wei nyinaa na ɛtan no. Hwɛ! Saa dom akyɛdeɛ kɛseɛ no. Tumi! Obi a ne bo afu papa biara no, n'ani bɛwu. Ampa ara nso, wɔn ani awu. Aniwuo no nso na aba no. Meka kyerɛ sɔfo Chi, meka kyerɛ sɔfo Prince. Yes. Ɔsɔfo Prince Acheampong, I told them. Yes. Sɛ ɔsɔfo a. Yes sir. Mema wɔn nyinaa hunu sɛ yɛde Onyame tumi na ɛyɛ adwuma. Ɛnokorɛ. Yes. Tum deɛ mo nna. TV ni mi nhwɛ bi deɛ bɛsi bia mo nfrɛ mi nka nkyerɛ mi. Mi mi nhwɛ bi o. Ɛnna deɛ mo nfrɛ mi ɛnu ni. Ɛno ni. Aha na no wɔkasa kyerɛ. Aha na na meka kyerɛ no. Mpakyɛ. Aha na na meka kyerɛ no. Yes. Yes. Aha. Ɛna na meka kyerɛ sɛ 7 January. Mhm. Yɛde ma bɛsi akonnwa so. Ɛwɔ nka. Mpakyɛ. Ɛwɔ nka. Biribi ntumi nsesa. Yɛntie nkɔmhyɛ no a sɛdeɛ asɛm a mekaa wɔ KNUST hɔ, me repeat nkɔmhyɛ no. Yɛntie. Mese bosom anaasɛ bayie anaa honhommɔne tumi bi ne wɔ wiase tumi bi atumi asesa no. Meka no 2023 ɛna mesa bɛ repeat yɛ ɛwɔ KNUST ya. Na sɛ anka ne madwene na ɛkaeɛ a, anka menya kokoduo nsa mɛka biem. Yes. Ne mu wɔ Nyame a wɔka kyerɛ me no. I know him. Hey. Wɔnyɛ nipa no wɔyɛ dɛ. Anaa wɔ nipa ba no wɔyɛ dɛ. Wɔne no ho. Wɔne deɛ ɔbɛyɛ dɛ. Ɔbɛka asɛm bi no ɔnyɛ. Anaa. Anaa sɛ ɔbɛka sɛ ɔma ne nti. Na deɛ. Nhyira na wanya. Aha. Mɛhyira wo. Na obi ntumi nnane ani. Nane ani da. Da. Ɔpamboɔ. Yes. Pamboɔ bɛrima. Yɛwura mama mesi so obesan a ɔmmra mehu mi ansa. Ansa na ɔsan. Ɛno ano no. Mɛkyerɛ no deɛ ɔman no. Baabi onyame sɛ wɔmfa mfa. Yɛ bɛyɛ nkurumdi ama no. Wɔdɔ awurade. Wɔdɔ awurade. Nokorɛ prophet. Mehu na ne m'ani agye. Nokorɛ. N'akoma bɛn Onyankopɔn. Ɛyɛ nokorɛ papapapa. Saa na ɛteɛ. Yes. Ti nkramofoɔ nyinaa to aba maa no. Ɛyɛ nokorɛ. Nkramofoɔ nyinaa. Nkramofoɔ nyinaa. Nkramofoɔ nyinaa. Yes. Papapa ne nyinaa. Ah. Agye sɛ wɔn a ɛsom nkramo saa som bosom. Yes. Wɔn na nto ama no. Ɛyɛ nokorɛ. Na nkramo papapa ne deɛ wɔn nyinaa to Wɔn nyinaa to aba ma no. Akristofoɔ nso akristofoɔ papapa ne asɔfoɔ Ɛto aba ma papapa no. yɛ firi Awurade no. Ɛto aba Yɛn ma no. nyinaa nso saa to ma no. Yes. Ɛfiri sɛ Onyame na ayi no. God bless you. President waba soɔ. Yes sir. Ah, ne ba baako bɛtumi abɛyɛ president. Mm. Ayi. Onyame ayi ne ba no baako. So, John Dramani Mahama. Ah, John Dramani Mahama. Mhm. Awurade akasa kyerɛ me sɛsi a waka kyerɛ me ofi ɔsa kasa meka sɛ waka kyerɛ me mhm. sɛ meka ma Ghanafoɔ nyina nte ne ba baako nso mhm. Onyame andɔso no ɛwɔ Ghana akonnwa no so nti ne ba ne ba ne ba baako nso bɛtumi asa abɛyɛ president ɛwɔ Ghana bi. The nation's prophet. And nobody can change it. So ate aseɛ meka sɛ sɛsi a meka nhyira asɛm no mm. Awurade asa akasa kyerɛ me biom ne ba no nhwehwɛ me ɛno ano no mede bɛto no moma so baabi ɔnam bia bɛdi anim n'akyi ɔba bɛyɛ nhyira kɛseɛ mm. sɔfo meka kyerɛ wo Onyame na hyira ne ma na ɔde ma nam asie nti ewura John Dramani Mahama president ne ba baako bɛsa abɛyɛ president bi ne ma ne gyina hɔ a bɛtumi ayi na ɔbɛyɛ president no kɔsɛ ɔde ayi akyerɛ Onyame te ase mese ɔmo gyina hɔ a mɛyi president no na ɔbɛyɛ president no onya onyame endorse no mɛyi akyerɛ kɔsɛ onyame ayi akyerɛ me sisi a onyame kɛse akodeɛ bi abrase. Tumi yɛ Awurade dea. Oh yes. Ne ba baako bɛtumi abɛyɛ president ɛwɔ Ghana. Ɔba abɛyɛ ɛwɔ Ghana. Obiara mo date ntoɔ ɛbɛbɛm. Wo a wɔhwɛ yɛ biara no, Onyame nhyira. Onyame tumi ni. Akwadaa no nyini nkɔ akyiri na ɔbɛyɛ. Onyini no ni papa mfie a ne papa de bɛyɛ president. Na ɔno nso abɛyɛ president Ghana. Yɛfrɛ no Atakwa yi adom the nation prophet one. Nti abusua, sei na nkɔmhyɛ no teɛ, na after sɛ nkɔmhyɛ yi ba bɛtoo dwa wieɛ no ɛnneɛ wonim Ghanafoɔ eh, asɛm no bɛtɔ hɔ a wɔn nhwɛ ma ne nko, wɔn ba baabaa mu abaesɛte nsɛm no ahu biribi a ɛkɔda, na ɛno na Ebinom rekyerɛ wɔn adwene sɛ Ghana deɛ, kyerɛ sɛ asɛm no woka baako na ɛtɔ mu ma wo a na kyerɛ sɛ ɔresɛe yie. Ɔpam wɔhyɛɛ nkɔm sɛ manpanin dada John Dramani Mahama bɛsan aba abɛyɛ president no a atɔ mu no nti no, wɔrekyerɛ sɛ wɔasan de nkɔmhyɛ foforɔ aba abɛpa taatoɔ de ama no. Ebinom nso koraa rekyerɛ sɛ kyɛnsee biara ne ne mmuasoɔ. Ɛno nti sɛ nkɔmhyɛ a ɛdii kan baeɛ yɛ sɛ President John Dramani Mahama ba abɛyɛ president na sɛ wabɛyɛ deɛ a, ɛnneɛ na ɛso mmuasoɔ ne sɛ ne ba bɛsan aba abɛdi n'adeɛ ɛna ɛno nso ɔde aba abɛtaatoɔ no de ama wɔn no wei no yɛ adwenkyerɛ a Ghanafoɔ kyerɛeɛ after sɛ video yi bɛtɔɔ mmɔnten so ɛna mede aba abɛso mo no gya wo nso wo comment wɔ comment section hɔ ma me na afei mia subscribe button no so ɛyɛ too much GH ɛyɛ a kae sɛ wode bell no bɛka ho saa no upload biara ba a wo nsa bɛtumi aka all the social media handles wokɔ hɔ a ɛyɛ too much GH ɛyɛ a kae sɛ wobɛ like wɔ hɔ na wa share nso de ama me makraw.